Jumadi na yesade bro biem no. Time with the prophet. Wacho Pastor Bright ni me na me di jumadi ho chia me. Ewo jumadi kese etese mu akonya kese a yenya no. Yes da yetimi ti Nyankopon ase asemase yi. Nene jumadi no Esembeba enya asem ketua. Nti mesrew bo nua bi amane na share video no nso na Nyankopon ma enye nhira kese pa. Ene ye ne papa asa di ahia bi Prophet Peter Nana Akwa, leader and founder of Mount Sinai Gospel Ministry International. Ya papa ta aka asem bi se ye ka so bi ye odifo a ene obi a oka Nyankopon na dwen. Tim hie pa o. Na twere to nso na ya wase ne dia ma obi. Na asofo no bebredi agro. Ye ka so bi ye difo a ene obi a oka Nyankopon na dwen. Na ene sei asem kese ne topic kese pa se wo raise no abonte a ehnya asem ketwa eno na ene ya baba dwendwen ho ne abobo ho na mogide sie bewie no Nyankopon ode ano ye di amaye ene ye program a ye baye no eti ada so ye who is a man of God ye kaso bi ye Nyankopon ni pa one hwan o te sempo ni suban te sen adwuma ben no ye because me minim say obi ye doctor or pane. So be so ye Nyankopon ni nipa obi ye odifu a adwuma ben na oye me die minim ene me ni papa di ahia no ene ho na mete ni nyina afire enti ye ncha nkrampo ye bekọ ye papa nje papa ye ma wakọ aba amen na ene program a ye no ye bisa say who is a man of God e ya asem kase pa nti papa die di kan nkrampo ye kase obi ye Nyankopon nipa ode hwan ade say ye kọ Genesis 1:26 Genesis 1:26. On the Bible, se mumye mo nipa si Yesu ba ne yenseso. Enti ye nyina ye men or women of God. Na ye den na tetemire mu no, obi timi kase. So, Martin kase nyame nipa bi wa. Said the mekan what ma say. Papa Matthias. Ye nyina ye nyame ni nipa. But Bible mu no ne ye wonyame nipa. Said the name me nyame nipa. Enti ya asam kase pa na wabisa no. But nkwankwan da wo manti de ode amam na be de bema de whole world. Se ye nyina ye nyame nipa. Na emom ye san wo title. Se wo Prophet Peter Nana Akwa oye Nyankopon nipa. E kire se nyame a represent no. Asase no so no sa nipa no so represent nyame ema nipa. Enti scenario we esiye. Or the Moses ye Nyankopon or represent Aaron ema Moses odifo. Ti saa de we na Nyankopon ye Moses ni Aaron. E kire ye ne Nyankopon tem se ye kasa obi ye nyame nipa. Obi a or represent nyame a wo no. Wo saa nipa ne de wusu ne watade hyem ne wo kasa no wo ne ye bia no ene nya be difference bi enim eno ne qualify wo masa eye no kra se ya tese ye se wo ye nyame nipa a eto se nipa hu sa de we firi wo nti papa wasama wo kan na me ka bi se nti ye ka se obi ye nyame nipa na de wo kan se ogina ho ma Nyankopon straight oye nipa but se ya no ye nipa bio uhunu a wo nyame or representing nyame onse aye wiasefo ne kan asem bi mpempi wo kasa o mo se na ye de Nyankopon na dua na asesen na chese nsunsue da onipa bia onam asase so ne the man of God. Yes, the man of God ne de uhu a e chese hwe nyame ni nipa ni ye ne nyame nipa but ene ye general ene de general ene de nyame na dwen a ode boy ye no but ye ka so bi ye nyame nipa e title e kire se nipa a oye nyame Good. Onam hono ne nyame na enam onam hono nyame di nanim onam hono ne nyame wa apam wan hwe ne no ko report wa o report o papa bone o bibisa oye nyame enti na Nyankopon ye nipa ye fa ni Moses nyame because na Moses ye ni nipa nti oye Nyankopon
wa asase we no Nyankopon na Aaron be ni difo nti say ye ka obi ye nyame nipa or representing nyame nti wontimi hu Nyankopon nipa na wapa ya boy Yesu bai no ibiase nyane dia ponko nyane nyane dia papa ni enkrofo bire wa ye be sake omu anti wo de ye be hu si ye gusu ko because wase wo se nyame nipa bia no a ye be hu na wapa boy David onye nyame nipa sa yes ya Nyankopon nipa nti ekumu akodo miensa so ati ase general na maka no ene ye one ene ye wo nipa wo so okabe bi se adwuma no so na laborers ni sa eno so kanyame nipa no wana wo ba be ye adwuma ama no no obi bi o ma no ho kwa bi nyame betimi de wa ye adwuma ene ye wo nti ye wo body soul and spirit nti ade bia ye miensa ene ye wo de Nyankopon na nka sa yi no yes ya na sa nyame nipa no nyame siesie no owo history bi eye exceptional ewa na awom anaye na awom kura no ne nkwada brim ye nim ne left and right kura no ukobisa ne parent abibi wo no ho ena ne you time hina no owo testimony sa okofa ne YouTube fo ba o meka asem bi e kire se oye nyame nipa aba wo ka asem kese pa yes nyame nipa so sa nipa no ye de wo nana ana meka no ene ye Nyankopon nipa na nkasa destiny one nyame destiny na nsa na ye wo no nti nyame nim ni de odne be ye okay eno no nyame nipa na nkasa sa nipa no ya na ne life no what they compare physical kwa no be difference. Jesus, when he was born, he was a man of God. Yes. Me say ponko ina ye ne dia da be na hu se na otane na ponko so nipa te ponko so no bisebisa no ko se no yiya no wan print ade nsa kira ho hallelujah amen wan pri unani ambri sika ojo to the extent they say ye bona sendue mu kura no wan ka bone ya hwe obi di obi sofu bi atem kakakra no a ontutu mbegina social media so na sofu we media ya mfa ma mesu o share eti say onyanya minipa onya sofu mpo atiefo we dia meka se wa so ne mu ti ensem aye papa e kan wa sonim ye papa se ogu se difo bi gina TV so mi obi anya nsem no oyihia no wo TV so o se me wanfa ya onye Nyankopon nipa papa mesa ba obiem nti ye ka so bi Nyankopon obi Nyankopon nipa na dwuma ne sen so ye ka so bi Nyankopon nipa na dwuma o ye nyina no se oka Nyankopon adwen obo nyame ho dawuro ade ye nche no na ne nyame de abehye no come on no obo ho dawuro obo ho dawuro enti ye kanya me nipa nyo bi a ohwehwe nsuo sobolo obi sungusuo handkerchief yes anointing oil yes communion wine yes ene nyama ede ya akwankyere se si ana sa na bebre na 90% ni hunu hwemi odifuo na so otimi mix nyama wo akwankyere direction bi wo ya tro hey ya tro ejimi mpo men kan straight away ejimi because will be friend when you mean nipa no yes anyama no one respect Jesus Christ disrespect one respect Jesus Christ se menya akwankyere when akwankyere ye hunemu anase sunsun ade ko sunsun de enemy jisu word ne se ene de yigimi mpo disrespect when be senti papa kase sunsun akwankyere na de ogye ma nipa de ne ho firi abayifo ne aboso no ma me watane efie no me na otimi de ne ho timi som nyame yie eko heaven no ene ne akwankyere Jesus Christ be hwie ni moja maaye no ene ode ne ho through na akwankyere na oye wa ma the gift of the Holy Spirit into our direction is one, that is the Holy Spirit. Apart from the Holy Spirit there is no direction. Hey. Enti wono
honema from wo dia ben say obato nyame dwom obabɔ mpaye eduru bia say wo ya akomkye kakra wo dwen nyame wo ye meditation in the Lord which say wo ye papa na Holy Spirit no aye na dwuma di wanim Nyankopɔn fa dwuma na mfa nhye nipa nsa bio enti se wo papa abɛyɛ akwankyerɛ sɛ de ɛbɛyɛ a bɛka asɛm bi papa ka broni na nyame bɛsa na yade coronavirus no obisa cleaner ne sɛ nti ɔbɛyɛ den na wate apɔ cleaner ne ka kyerɛ ne sɛ Onyankopɔn bɛma ne Holy Spirit ne bɛba no so na sɛ ba no so a obenya yaresa no si amen broni on say ye interview ba ko no me kyerɛ ene ya we interview broni bi a millions of viewers enya asem ketwa broni fita ya dia so phone ntimi ma wonche di phone ntimi ma wonche obi ntimi ma wonche na ohun se clean bi aye den apa no o se ntiwe ebe ye den o se oh we de agya no be ma honhon konkon be ba no so se honhon konkon ne ba de wo kan po de ye small thing wow what one de papa wa say ma wo kan krofo be fro pa because obi timi ka se mako Israel aba me ba me de moba we ne ba ye me de oyo we ne ba ye me de ngusu we ne ba ye e ma mpa so o de ade na ba a o de ne din abobɔ ho o ton o si nyame na se on fa mbra nti papa sa krofo ne niam o mo ye nyina o mo no sa niam o mo di firi emfiri nyame enye nyame na de mo o mo ye nyankopɔ ni nipa na enye ya o mo ye nyame nipa enye nyame na asomo mo oh enye nyame na asomo mo enye nyame na asomo nti o mo ankasa no o mo ye bi ka ho yes asomo obo anyame ena se wo obo anyame a eye disrespect e kire asa nyame ye insufficient e wo niam bi mu enti wo wunim nyansa sene Nyankopɔn nyame ye ba akopɛ o nyame oye ba akopɛ so what you say enti obi enti me ka say nyame nkrɔfo ne gumu ahodo miensa ye wo de nyame nipa ankasa yes me ye Nyankopɔn ni nipa a nyame wayim wa wiye birim e de ama the whole world yes na e yen kakra yempre ye ho yemfa ni bire so yendi adanse krum because me nimi nyansa nsene nyame na ma forgiri bibi se ya blight ye kwa kakase Michael Yobi na mama ne sika ana se o ka me hunti na waye bibi tebi saa de na wo ye no eye disrespect e kire se wa bra Nyankopɔn kora ase nyame nimi nyansa se no on na nimi ne oye enti wontimi ni adanse ye ma no wontimi nka sensencheni we si emma no wa bra Nyankopɔn nyanyeye nyame nyanyeye no ene na ye nyansa no nyame nyanyeye no ene na hye na nimonyam no yes enti se wo fi se wo ya abo nyame adwuma na wo di tro bi fam na wo haye obi na o yese ya eye disrespect Nyankopɔn kura mu onimu ti ye kasa nyame ni pa obi a or representing nyame yes so what you say coronavirus e ba en nyame aka nse bebiri a kyerɛ me timi na ma me nsuro asa na no ye miti o mo de yarefo bi bai last week ya last 2 weeks me bwana last 2 weeks mo de yarefo bai amanim ho no obo wanu gu me so ba obo wani wie no me de me nsa koto na chi yeden e bom pai man oni mi senti he ade bia eburu sa bia na e spiritual side enu jama Nyankopɔn nyame nim say se wunya coronavirus a ubewu a o ma wunya I'm telling you temani na omo interview na South Korea ni de brain no ofo ka bia pifiri akra no de ba kumase but bebre na Nyankopɔn pa mo na danfo so no ne tena keke no mudi nkomo ofiri ho kɔ ne wanya bi ai de omo interview ne no tema ma se akɔ ate apo ate apo kama nti wo hwa ni be bebre na timinya but Nyankopɔn ma yare ni nyini ho adi wo se ne man kitinkiti bi a wo yusu kura na kum ne dada na kum aboa no papa nyame nhyira pa na papa me person bisa wasem bi se nti heaven wo ho pa
na papa adifo no bebre obehwe social media no bia be kase obeji wani ajiwani na heaven bia ni ho bebre kan sem bebre wa ase omo ankasa no omo no heaven no omo njim di heaven bia ni ho dada nipa bebre mo obi won so waje ase na nipa na eka no atu ndi papa adifo na di nipa be ko heaven. Yes. Adifo na di nipa be ko heaven wo hunam adwuma mu no ba won se me ka se nyame nkrofo ne gumu ahodo otre ye wo nyame nipa nkasa wo ene ye wo de wo hunu amu se no na ye nyame na adwuma eno so wo omo na ya na atam so muta yisu niema ebinu bebiri na omo mu yisu niema no omo mu yisu ne ye wo be ye 30% bi wom out of 100 na omo nkoji aduro but it is no maji aduro because omo so ntimi mfesi abrabo no. So what you say? Omo ntimi mfesi abrabo no nti odi bia ka ho aboa no. Ene ye wo omo yusu say heaven ni ho no na me be kire wo no. Omo ne nkrofo a ankatete na ankomo ye dinsifo direct o hyefugu. O hye akomfo yi pa bo bansere nyina. Omo bo but omo di esie na omo be fa coat na iden. Ase. Agusu no. Omo na omo ye nyame adwuma na edudubutu no aso kaseti ya heaven. Oso bi biara onka nyankopon na asem nya se bi o ka se yesu ma adwuma ne se wo ka nyame asem o ka se obi biara se obi a nyankopon na asem bia no yi bi firim bo akire cheche nipa ai be ma no nkwaje na o se de bia ho de yiwadwefu obi a no so ye mamboni o ye bronsam na nti sa prophet obi bia o ka se bia nti yare mfiri nyame awo manimu asimu papa and ye will be born papa ye will be born for papa nyame sha ye pa dwumadi enche krampo na ye de ba wiye mogide se nyame obi ya adwum ye pa mesrew se wo hwe obi ase anase okwa asore bi na sofo no odi oyo ne niema bi na afrafra mu o se nyame akase ya mesrew tie sama ya papa eka osi omu nyina mfiri nyame na ada nti eyesi yetim di kwa adwendwinmu na nyankopon so ahyira yi pa na papa mpacho mepese won wo tie no bia obi hwe ya oyesofo nti obi so hwe ya oya asore ba okwa asore mepese yebisa na uka asem bia nipa no ebehye ne nkran wo adwuma na oye because bebre wa mo ka se uni doma adumuni uso unyese ya adumuni uso wan fraframa adumuni uso nti papa shobi nkran ma me na yemfa dwumadie no bra mi awokai Deuteronomy Awurade ka se me se Israel amama nyina mo na musa ba mo na matrusumu edom nyina ya Nyankopon dia but yasem okan o se mo na musa anka se ye ka dom anka mo na musa ti mi pese me show bibia oya nyame nipa oya sofo na oya nyame adwuma so ba yu benya nkontempa agu no mampo wani nto crowd so Awurade ka se bi kire me se bebri na omo crowd millions of crowd but omu gina sa platform no so omu di ni hwambo omu nka no kwasa menye den enchire nyame nipa biara oye signboard ye beye crusade so ye broni ba Ghana millions of people ba ko hia na nyame beye miracle amount se ni hina na ha Nyankopon pa nka wanya millions of crowd no ene se wo kire se nyame obi a na chiwade ye bone nti ka so omo hye millions of crowd na nkomu gina na nkomu ma emmatimu se sa na oba nhye bari ma ade ya anka wo hwe anka bebu afaso se dabi kra se nka mbu mfaso sa ata bu afaso omo kadie awzo obi ate or one fans wati group e social media okita nipa be 1,700,000 say ya de bi oyade e be so fans nani but yenhwe Jesus Christ eduru bi okasa me ne kasa ne tusu ntidua e ma osan bi say suafo ne say moso mo nkoi ana mo de mo nko ozi ye ni ba bi akọ ye ni ba bi obi okasa ya tusu ntidua number 1 grade 1 A1 e Jesus Christ na wo nyame soma wa wo nka bone asem say o de kire ne say nyame ye say na Holy Spirit na nkasa be hwan na ka kire wo
ɛne nti na Yesu hu na ma ne obewu ye wuo na ɔkyerɛ yɛ sɛ bɔne na yɛdi yɛ no sɛ na ebewie yɛ nti yɛnwa ne mmra ne nkyɛn na ne mogya ne mfa bɔne ne nyɛ de ɛnkyɛ yɛn na ɔmfa yɛn on rescue yɛn what you say nti mama obia ba mu ngu onyame adwuma na wo yɛ no Yesu ba wiase no wampere wiase bibia ho owie na adwuma na asɛm ɔkan ne sɛ monhwɛ ma ba wie ma adwuma bronsam bibia anyɛ den enni me hɔ bronsam bibi ne de ba ade na ni ambre ade biara wamfa ade biara yɛ bɔne so ɔde bɛhyɛ ne ho animonyam saa na because ade bi wo wiase mu biara yɛ gyame dea ba yɛ wɔpɔ yɛ fa so di abɔde ne bi yɛ ade ɛma ne ka Nyankopɔn ahi hwɛ sɛ nyame ama otiri hwi na wakɔfa obi die na wodi aguso o nsa abrɔfo ma ni nyina mo yɛ muti ofitom kwa na brem nyina mo yɛ mo yɛ akɔhwifo o ma de it's an insult na mo ni mbiri wiase coronavirus ba yi enka nipa nhye dem aka mo ahye nti wo de ntade ne cars ne ehwi ne nyama no de yɛ de ade mfa so na wo sa ade wewu o se wa se de ne sɛ ade kye wa yɛ papa Shenyame de ben enimonya nti wona aka obo onipa na wo kohia ne bio no oni atade wo kohia ne bio na wo atade de no wasensan mu e de foforo so ode ahye no e ye de toilet wom foforo no ode ahye no kura ye aboade e na wafa ahye no wadante se jata wa bra wo buru jata so a o hwe a undi nsamfo wo bedi ya wedi nsamfo nti wonu ma why ungrateful ama Nyankopon so nyame ncha wade bio omade ti wo hwe yade bayi wo behu se no obi ye sofo yade no kora mai no bebre wo hwe social media omo wo viewers say Christopher omani da hopa nipa ne ka nyame asem but edu obi kura na okasa tia forbo edu obi na okasa tia asorodan ontumi nkasa tia asorodan Onyankopon fa no wasoma ne lifetime for 10 something years in order bo asorodan and the brig wiase nyamba wie na de bi eye adwuma nti se nyame na asoma wa won kasentia wo papa na de biara won kasentia tight so woni menyansa se won kasentia tight won kasentia Nyankopon na forbo won kasentia Nyankopon na dikan so what you say baba wona obi ode nyame din ato no ho so edu bi no wa frɛ kɔtena dua so na o preachi na nkofu otie no edu bi no wa kasem bi no de tie Nyankopon enkrofo but onim se nyame no de atia no obo bi no owo fufuo na on bush na okeka kwasasem bi opɛ na nipa follow no ye nim difference no na minimum say onyame be ya adom interview ni nkaka ni nipa beti nyama se obi biere o ye nyame nipa onka se ntia Nyankopon da onka se ntia Nyankopon na de da on se Nyankopon na de o ba be ye ni yie ehye ne ma sa wo ka tro bi se afọdụbọ nye na utie sika enya na se wo hye ne ma na se wuni ma wo kire ne se eye beta momu se na japadwe no timi koton bi mo no akode bre nyame mom na se okoka na mom ko yin nyame ni bani fiwo so onfa nko janka na onfa nko si ye wo wati sanka Pentecost Church Methodist fo na de so mu nim nyame asem ye ya anka ba bia so na duru na nyame ahira no ko mo na esa nko mo hwe nyanka wo man ni mu ene wona wo ye members na wo to sini nyina hwe omo tiyo ka o sa abrofo kura honam ni media abrofo nya ade kura o but Nyankopon so di nsen de amomo because omo wa adwen so papa efa no honam afom nti o sa abrofo jeje tax omo sa so tuya man mu ni muka Ghana nke betuma tuya manase ne sa nti up to now that so was slave mbio eno one sisi aka the whole world almost say ya ma the whole world lockdown me ntimi ma me lockdown and I won't me church lockdown every Sunday I have to open the door of the Lord there be a shimbo nyame di bia say yekoko so what you say a curse enti no obi bia ensachira nadwen
Sacha na adwen na face so no nyame nipa biara o di nachi na wakọ heaven say we very careful baby aduru no etwa say wo hwehwem na wo follow star bia edu be pie baby Jesus Christ wo nya star bia keke nya black star bia keke fo mu say sa nkrofo we no hwe say obi esofo otimi be kasa na ade ebai adifo na ehun adifo ho no mu ehun no obi biero ye nyame nipa biero oni bible mu bia no bible na kasa ade na nyame waka dada ena yesu ho asem nya fi na nyame sa be ka kire o ena sa wo ba no physical kura mpo a nyankopon ade we bebe wa de na dia tsenkrofo bebre mimi hu bebre that if dia nkom se na me sheye ewurade ka kire me se 2020 ni be wuni nipa be wu yare dom beba na obonefo ni nemu a che se obuche nipa nya de che se enye ni ya adwuma ye wura 2020 no aso na sha sister bi efani Millicent o water krade ohuni dito say yare beba a efri China enye no nko a enkofo bebre Ghana ebi mahu ebi no wo Nigeria hu ye ebi broni fite bi so hu bi omo hu ni bebre na won kwa asore no be na wate onkwa unu bebi wa asore ye Vienna City wa asore no omutimi sha trousers omutimi ye de wiasefo ye de eye no be na wate sa ansem papa we bi wo ho obeyede na wate na wo a wo ye nyame adwuma no wutimi begina bonten ka se he na Ghana difo no wo he semo wa be onzo so oya sofu antina enne che so no nya nyame nipa oni nya nyame nipa o ya nyame nipa wo ye Kristo ni papa bia dia nyame ye bia no hye ne munyam adanase ena man ka semen tia nyankopon so nipa ena man bra nyankopon so kura na dwuma de ben ase manya sa me nam ho no me nkasantia Bible mu ade bia da se obewu se wo wakasatia na ye wo ntia ase na kire wo sa so what you say ti nyame ka se adwaman no twa bibi mu a Old Testament mu a ontwa mu afi na obehye mu kenaye o se na bi o hwe obechi kura keka na waye den adwaman no wabo ere bebe na fi se de se wo butu nipa no so e na che se waye den abodwaman onu se ya nyankofa kwan ya fa so edi nkomo no se nyame bie wani a obewu se ne nipa kura ne wo da but wonim even ato ye nimu kasa a ye ne nipa kura kasa ya wa wasi bi o ho a ye woni pa bi o hia na sometimes bi o wo yusu kura no a huhum ni Satan wada complete ono wada kasa enna kasa sunsuma sana make ono wada because of the lack of knowledge my people perish yenim ti Yesu kasa e bi o ka dwoma ho asem Lord wo ko deep mum but Yesu o twam o yi ni yi Bible say ye benye papa ye ni kan yama nyame ye nhya se mfi Nyankopon fi o ye nyame ni pometuma ko gina bonte aka asem bi say ade we no obi ni di obedi a Nyankopon na hwe nipa o eduru ba bia ye bewura 2020 nyame ya nye 30 days ya nye 1 month fasting ye wie ye me nyame anse amfa me anto so me ye 64 days me ye 64 days ti hwe hintesem pa afi we mu Yakopon de ma me efa de yekoso ni hina nyame hu hu pa nyame hu ti nyame ni pa bia de etwa se hunema fom no ye soronko onti me nyame ni pa me gina do manim na che gugu kun mu wa paya boy osra sheza wudi cream kura ye wuti matina sa ye curls aka ho wotwa wo haircut de wo pebia entade nsa kira ho enye eja sa wojo nyame ni pebia ni ho o kese what ya me do me mabu debi onye nyame nipa nyame nipa on say Yesu Kristo preach no ka say obi bo wasuma danama e chese so obi ye obone aye ne papa tua ne ka nti e ben de no ye bo no na obi bo na sum na ye bo no ye twa no ye bo no say that obi na wa do me say nipa na de ba no mo de ye sere sa de mo de ye Jesus Christ so fu ne ha no wa kasa tia no
Is our social media. Wait here, we know what's about. Hey! Muni won. Say, no, we trauma we. No, we say trauma. Sound crofuni na the odi fo, the odi mumina yamen crofo. Papa Nyamishra. Minia, me ojide say what Nyankopon na sem ase. Papa Erade Shira no nye okese maye. Amen. Na Erade mfa wo mpie na wiase nyina enhunu na obibia ente wo nka. Me say what nsema papa kan ye no. Say obi oye Nyankopon nipa bia eso wo dwo. Na nipa timi fa so no watima for heaven. Erade asu dwe no ntena. Dwumadie a time with the prophet. Dani de nyina ye ne prophet Peter na akwa. So fanyina odama Onsina Gospel Ministry International edi ehia e wodwumadie so. Abinadab TV. Subscribe na share na obeyenhira kese fa. Erade nhira.